Abo Nonsia. Ahaya Sompa 106.5Fm Accra. Ghana Dishmaima, Yamamuni Nachi, Anopay, a branson. See a Sompa Cassiabo Mo Shamne Niji Womu Yadimamo Anopay. Na Cassiabo Free Sompa 106.5Fm Accra no. And I'm your headquarters, Wokumasi. And we are Sompa 93.1 FM. Ayiko 100.9. Adam Fopa Radio, Ewo Paris, France, Omuswafa. Takwa Sompa 101.1. Tachima Sompa 106.1. Nenuachi Sunyana Sompa 98.9. Enkwanza Mensonum, Aya Sompa 90.7. Mankasim, Aya Kingdom 106.1 FM. Decoder Subebia Radio 1, Aya Sompa FM. Your Facebook page, Aya Sompa 106.5 FM Accra. And a YouTube, Aya Sompa FM Live. Your website, Aya www.sompaonline.com. Kanesh Urban Radio, so Kaneshi Market, Oma Pitim, and a Doma FM Doma Hinkro. 100.7 Nana Koji Jesse Company Limited and Opanunsia Cassia Bobre and Asone Koba Simprimo Bema Bawatua Densi Unia Mashasie Echo Ewie Endpoint Homeopathy Clinic that to do boatin our day Ayarasa Papa Emudo or day Abrewono or no so Ebua Sabredia or the instant man Aba a memma Enya Womohoto Leicester Ghana Limited the Yard Street Place and in the Bratislava Pamusa will say was City Biamuti says a Uchi Chusia Nessa Leicester Ghana Limited for Wamudiamua na 74 mesha ye T74 no ye fan immune booster papa eno na wodi de dwuma nso a etimi eboa wiye ensema ye de esommo anopai de di mo akotene no ebini Ghana man panie ba de akire de atodwa se IMF a ya twe en ho afiri ho aye beka se ye koye nim nkakra akra no ma ye mane nya ye de ne ye ntenna State Transport Company STC4 edi ato passenger fo nyina anim se wo munya botre na enche na ne yese se wo ye buses ahodo wo hwe anim ne nyina no na ababedru abotre kro na chairman edma chine ya manyoko ori Johnson ase edu nkati aka bi a kire ko ma ne se wo mo a ese wo munya nya hwe aban yi bae no wo munya abotre na wono anso edi atodwa se party na ye bibia na sa aban ni mpo achia e wo bibi na wo so ye party ba ye ma bonten emeye dede afe yabakwa amanoni o na eno nso se amanoni se mu no yade bia ba kane ya ba ha Ebola na nso we DR Congo etunu aso a yese sore no so ne monye sore ye nso The New Patriotic Party amanyoko no nso wo preso wo benya dwamtene ne dibre no oruapo afoko ka ho wose mpanifo a yeyi wo mu ne kwanse yegina ebe mifiri ha de friend ethnicity ne mum de obetimi aye adwuma no ana afe abusua sesi e wo Rwanda mamunhyiamu bi akoso parliamentarian for no kwa befa so akon pro ne ketase yewura babenko bi na nkomo bi apie Ensempi kan we no ho ne de sum se kase bo fi Sompa 106.5 FM Accra ye ne de kase boyi esom wano payi eyeme de nyame ehira no wodumi ne enye Akosua ago Aboagye wobetimi so afram Akosua nhira menne medoba triple am Agya Appiah Apam Dadaa afi jiadwa na ensem no jibi hyehye ansana wakọ adwuma so eka se ebo sempremo na ekoba jesi aso asene no ni nyina mu a wo kono na wo dwene ho kwa befa so ane bedi nkomo no wanya baabi ede utirato maame wabenfo opoko agiman wonne Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama na bedi akire na maame ya kasa wo bra wono mko nhyamude bi eya African Conference a wono mko wo suapon wo Oxford abrochima mudo na eno ekasai na ye memene da no na emuna wo mo nkomodie mu no wo kyase no kwasem ni se wo hwe aban ba wo ba ya waboa papa kutakuta niemam ama sesei man no ejina ne naso wo hwe se IMF kura brebre yetimi yi ho ede afirase yi a nanso eno nkyere se kura ye ba betiada na fe ye ho sesei de ye ho atoyen afi kura na ye bayire ye ho aye adwuma no aye de ni ho de etimi atuatua ye to ahodo ye sikato a ye de kire oman yi na ye de no aso ye ho ewie ye no na ye wura Dr. Ato Forsen Kasiel wono nso kura eboso bi no chese sa IMF programming eno se uhwe ne signal ne nema wo ho a sabi ye so nema hwegu na hu ne hyehye
sade wo mo sidi mrakete to yen ho na yetwa yen ho na ntwa yetimi we yen ho ano sempo ye bohom kakra bi na yasan adi nhyehyeye no so a ye benya pia san de ato ama ye da ate no ebe ye fe na asan so ayakono ne se ho nti no yenkoso anye de ye ntuatua ye to ahodo nyina na yansonsompa no na emu akatua pa enya de ebebo yenda Meka wo sen na Kodwegye Company Limited anopa no nsia kasebo na wutie fi Sompa 106.5Fm Accra. Leicester Ghana Limited ya toothpaste and the brush agent ababa. Fontina 74 mixture agent tata na endpoint homeopathy clinic nso at the instant man amanente ase na wabona tenase prekope. Na yakuye nimu a yewura the new patriotic party NPP amonyekuo nimu. Owura awentame Paul Afoko emre bia na echemu no ye dwemtene ni party na impeachment course we etu ne sebanche na sabere wasan yi ne ti a wo yi ne so peso wasan ye dwemtene biem edema MPP amonyeko na nam so ema okopi asante mantem mo na woni regional council of elders ekoshiai na Ashanti regional executive se wokumase eno no de srede to party nanim se nipa ese so ye dwemtene no eni kwase ye chance mesi na so benten ba bia wo free anase kura wo free mu ene ebusu a wodom anase de ye frɛ no ethnicity no kasa ebusu a wo free mu na mom no de nipa betimi aye ena ehia ebre okopia santemantem na santemantem woni MPP for kasa no se 2024 elections no ankoye nanso sa entwa wo mudie no wo mfanto wo machi na sankofa no eno nye enti wo mpem enko wo manim na wo pem akọ wo manim no na eso wo ne Paul ya adwene se de Paul kan se ade ba ko na meye ne atwemu no me ma ne twem na mapem e de akoma na say I press on et MPP for empress on no mo nko manim na matimi anya nkonimdi a esefata na wo kire mu biem sende e beboa ma party na di nkonim no eye wo bi o wonimdie adwuma no obetimi aye no na de ahya ne nsa na say we de kasa busua me firi mu nya no ofiri ho regina me firi onye no no ofiri na so nipa no betimi aye adwuma na wo boni tugu a eno de e be ha dwene pa enti owura awentame Paul Afoko e de sede ato regional council of elders and regional executives ne nyina nim ne grassroots foni na ne say party ne ba bia aduru na nya blame game ne hia sa wo bo we sobo na wo bo we sobo e na wo na wanye ne yie e na we na anye ne yie e na we na anye ne yie wo se enkosi aga de apro na apro e ko mbefa so mbetimi asiesie ma na gina wo mo na so na 2028 elections na MPP fo nya ba bia gina no eno ne hia eti wo na wo siesa wo do party When I was here, I will pay party nasem. There be a radio so TV so party na ye say was here no de enkosi aga. MPP form fan ye chemu nyina wo mfa nto wo machi na wo mpren konkan na wo nhye kane na no na betimi di nkunim dia esefata ede ama wo mo sabre ne campaign no was here friend no 3R agenda. 3R agenda ne ye reunite, rebuild and now recapture. Eti yesan kan ye ho abomu biem ye ba besi ne foforo ne yasan so e de ye nkunimdi ya nensem okopia santemantem wo de tu dwa santemantem ye nsentrofo e wo Sompa 93.1 FM e di ebeto ye nim afe yankan ye ho e na yenwuram e wo kineye wo no maboboa no unum se ye to aba ma wo mo 2024 no mu ha wo mo ba konwa so no Chairman Johnson Asedu Nkatia woda so na ma woda se wo nwie waduru daboya na wakoko pie mu ho no na wonya daje wisa abrofo gu ho e kire wono mo se wo mo nkoso ha no wo mo support aban no na wo hyehyɛ pa na ni suade hunu papa e de ma wo man na mpo se kiniye a wo no tie aguaso no obenya bia dia eye man no ho do a wodi kan epere ye de ba ye ntira de so so man no na wo so man no nso a wo ye man ba utimu bie no ebi beka ho afi wono mo nso ayese aban ne ba ye nya hwe yankura ye bo aboso na fe ebinom kura appointment ba no wo mo ko ho bo ho atwede wo se no moa ema animonyam ayesa aban no nya no wonya na nsem a wode to dwa ya ma ne bofofo abi ma ye ni Abasramo aban bia ni wa enfomso ema ne ho yese bia heaven na Nyankopɔ amammu no enfomso ma na wiase ha de ya de bonyafo bibia ni wa ya beya mistake kakra ema ho na sɛdeɛ nipa adwene esitie no sɛ woware oyere na sɛ ne mfomso ɛna wobɛtwe wadwene akɔ so a wontimi mpɛ oyere no da na bia wosia no a wadwene wɔ baabi a ɔyɛ mfomso no nko a sɛ wode wadwene ɛkɔ deɛ wohwehwɛ no waban no ho a da bia wobɛka sɛ aban no ɛyɛ adeɛ na wodi animu ɛka sɛ waban ɛyɛ adeɛ a amanfoɔ ɛbɛtwe wɔn adwene akɔ deɛ ɔyɛ no yie a enti de wo ye ni ye no
na wabɔ ho dawuro bɔ ho dawuro na bɛba bɛyɛ amanfo kora akɔnɔ ama wɔn ho sɛ sɛ aba ne bibi pɛpɛ bi wɔ mu o nti mo ma yɛn nso ni akyire ndubɔ nso ofiri baabi wɔne baba ho so no aba bɛka ho na kwa wɔkɔ animu nti obia ebenya ne de aka no ntoboaseɛ ɛne abotere. You yourselves are testifying that the whole of Appiah Apam has become a construction site. This is just the beginning. This is just 1 year's work. I can promise you that by the end of our 4-year term, things would have changed considerably in Appiah Apam. When I came here, you complained about a hospital. You complained about your roads and you requested for a training college. At least, I'm sure you have seen some signs of work ongoing. Eno ya chairman, edema chiniyama nyoku a wonne tiaba mu. Ne na ase eto no ya okọ daboya na wode sansemi etudwa. Ye to akasiebo no eso ekoba simprimu bemaba na nakodwo Jesse Company Limited anopa no nsia kasiebo na utie no na ye koye nimu a national chairman edema National Democratic Congress Owura Johnson Esedi Nketia na nasem ya Apam Dadaa no aba kopɛ number 1 na odi ho adanse yi ene wasan de ato party nanim sɛ wo besre pa sɛ wo ye party ba na sɛ bibi koso e wa aban mu no wani nye ho a enya abonten ababa beye dede no ene beboa na wo kana ba ne nye weye na wo kana ba ne nye weye na ye moame ene ade eno no osese wo bokokose obi anya hweye pa na sade ne de etete party ntem Abasramo aban bia ni wa enfomso ema ne ho yese bia heaven na nyankopɔ amammu no enfomso ma na wiase ha de ya de bonyafo bibia ni wa ya beya mistake kakra ema ho na sɛde nipa adwene esitie no sɛ wo ware oyere na sɛ ne mfomso ɛna wobɛtwe wadwene akɔso a wontimi mpɛ oyere no wie entinsem we nyina eye Owura Johnson Esedi Nketia wono na edi tudwa ebra to yi wone na mua kasa thank you to no ana wogusu a se NDC fo enya nkunimdie no ono odase etu okopie party constituency polling station ni ade a wo se thank you to nti na mba nti ehun sansem no na sompa kasebo ye de asomo anopai afe yanto aso na yekɔ Rwanda mamunhyemu bi akoso na watwiye mu ene na wieye yewra abansoma na Kingsford Babin ya won na yetenene wo my Ghana yemra hye badwafie wo ko bi eno ye de friend say African Parliamentarians Network Against Corruption APNAC Africa na sa APNAC Africa nhyiamudi a wo moko yi no yewra Babin na wo kokosi ye na mu na emu no wo kyese eba proye ketasehye ene ho ne kono a Ghana mrahye bedwam ya wiata so papa se ye beko ne yetia na omai kura ye wo special prosecutor ya wo no timi kwafefia na de ehunta ebia beka se wo ye onipa nti wonka na asam no wotimi kwatweba ema bewie no na ababedi de o ya ban lawyer pani ne nsam wo bɔ ho kwadu no woni no emre de ne sade yete na ni nyina mu no wo sanso akai se nyame de kyɛn ya kuta wonsa boso me ne de toso de duda baako eye da wa yidi asi ho na wo mo kai kwan ebefa so na ya kompro ne keta asehye na baasa no mampani a wo manum mampani mpa okegami wo baabi na ɛhɔ no wo be kyɛ sɛ wo mo kɔ no saa de wo mfa ntu wontiri mu pa abibiman bra so sɛ ye be babɔ so agina na biribia ye de ɔbɔ ade de ama ye no ya ye be pɛ ho sua hu ne nim de ne aye ho adwuma sense e be gya makwasi kokɔ wo be fa e de akoro. And if you look at the critical minerals that I talked about, all of them, the majority are on the continent for making batteries and so on and so forth. And different powers are fighting over that. But Africa, that has a lot of that, is silent or losing most of it cheaply to those who have the power and have not what they want to do. Eni a wuti ye eye Rwanda mampani Paul Kagame ana wakasai wo Kigali bra enhyemudi a abibire mu ha nyina wonu ma wo mra hye badwafie ya wo mo kwati apra ne kata asehye wo mo kohie mu no
Wie ye ka osa Sompa kase bo na wutie fi Sompa 106.5 FM Accra. State Transport Company STC wo nso e de aba betudwa se wo mbesre wo manfo na no video bi go viral na wo mo a passenger for mo kwakofro ye dede se na di ani ka ba kwa wo kofro wo che e na ka ne bi nso atete se kwantebe enti ha dwene pa na no na State Transport Company STC for e de krata ba bonti se ebo na Ghana for mo fa nche yo na afi nkwa wie no omo the buses 120 and a baba ka ho na buses 120 no omo de baba ka ho no e betimi asom wo mu yie eti wo mu te ase enti za video na e ba na passenger for kasa no enye se bia wo mu ni management ehunu wo mu hawo ne wo ma bi ne die eti wo mu the 120 additional buses e be ka ho afi nkwa wie ne de na baba bedru Deputy Managing Director in charge of Finance and Administration eye Nuru Hamadan nasmo di tu dwane se sa delay no nye boapaye wo mate wo mobeye ho adwuma na boa makobedie nso akoso wano. We have standards that we actually follow, unlike any other bus company in Ghana. What differentiates between them and us is the safety. And so when a bus finish a trip, we don't just load again. It has to go to the workshop for us to just check the cars again and make sure that it is cleared to embark on another trip. And so the reason why sometimes we have a delay is that the bus we just ended a trip would have to go to workshop, and when it goes to workshop and there are issues with the car, brakes or others, it has to be fixed before it comes up. We have issues with fleet numbers. Currently we are running na wakasa wie no obo amane se wo besre sampa omo so mo befro bas na ye omo kye no wo mo ebeye ho adwuma eti wo mo nte ase se wo mo beye bibia kama na bibia nso atimi adimu na kasebo wutie free Sompa 106.5 FM Accra na wo ponchecheku na de amane boyi ebaye ye de aseda emu ode emma Nana Kojesi Company Limited waton adansie ho niema adansie ho niema hyase ekwa wieye no eno asese wono ne yefre no Alpha and Omega ekuo ba simprimu no bemma ba adansie ho niema wote ase Ghana ha mantam dunsie ne nyina ba bia ne ho a wo hwehwe na wonhu no mo piafo mesi wo besi dan akọ na won kire kwan ye fa so si dan no ono dan ye wasi wo Ghana ha ya asam ketwa etinya adansie ho niema nko an woton wonnim kwan fa so si dan nti wo se brabaji free consultation etu ba ne ya kirew he wo design na wo de aba no we ne wo hia cement 1000 we wo hia sei o me cheche wo nyina nti wo be hu ka wo bebo ansa na wo si dan na wie na so mo ne Yesu Kristo ya adwene se hwan na ebe si dan a won tena se mu ho akonta ansa na wa hyase wan hwa wo nwie eti yebesre no eti ho asem no eno no Nana Kojesi Company Limited na no Central Steel for wo mo bo na baso best distributor enya asem keto akora na wo mo che ne truck na wo mo che ne trailer ne nyina ene nadwuma panti wagye baso bo wo Ghana ne amono ne se wo pen na do apply with building wire cement iron rods roofing sheets ya bra ye de go kam ne ye de akwa ma wo ka ye de kwa ma wo kwaro ne no anti Ghana fo mo wa broche ne amono ne se wo pese wo dofo bi si wo dan ma wo a eya aka kire ko ba simprimu be maba ne koto free ne nchen na beboa enkra ne kumase ne baabia batimi afre eye 020 435540 020 435540 Leicester Ghana Limited esi no pese kakara mi he fe wosena mi he wosenye aye green ne red misrawa Fire toothpaste and the brush no etutu mami ma structured no anopase no me ba adwuma me the whitening and the boss and numre me koda minim se ne medi gobe by all means and de gari and beans ne kokwa ya tie ne de me the kakra be fam anum ansa na ade asa eti me kodura me mpese eyi enwo no ebe keka me seso ana menya atedua bi ene body ampese bi ede na medie eno so ye de enwo na ya enwo na ade atedua ede na wadie we na o seso aye enwo Wudu fi ana wo de hairbar no na de achi na yiyi ne nyina afrim na ye kama anase wobetimi afa gel no wobetimi so afa total care no na wo touch na maso no wododom no na ye ne kama nti da bia wo se efe te se Akosua Aboagye wotimi de akokoduro siri jeja wo ho a wo fe wo se a woni ngu obi a wo fe ne se a green na hihye mu nti no wo se ko se Leicester Ghana Limited abeyi wo ha no abi ne de afiri wo so eti bo modin a woni mo be ye chamo touch na maso be koyie friend no kumase 050-1390338 050-1390338 and Accra Hanso 050-161-9588 050-161-9588 na with them endpoint homeopathic clinic is what the instant man aba
na instant man no mo a enye duro bia keke o embema bia wutimu se obema no ewu kura ana se wanyini kakra nti wo no dofo ekodwamu ana atofom wasesa bitters na mwa wo de 17 years aye research and wo de instant man aba na enye dura wo no dofo behia na wonum de to ho ebre bia wo behia wo yere no wutimu se instant man ye instant man enti Dr. Dubuate ne Dr. Kwate ne dom se bra endpoint homeopathic clinic sabri wogusua HR scan free e de ama mema no wahwe mo prostate mu wo ye oban so no wahwe wa wodiem eye free wutimi cost spenters kwa no so bia friend shell sign board no eho enna Accra ha headquarters no ewo enna kronoma bo hia nso ewo Kumase enna Tema community 22 nso ba ko ho Dr. Dubuate ni madwuma nti wafa homeopathy so amma wo mo pa wo enya wo edin ni din ne honam se endpoint homeopathic clinic eya wo endpoint ema yare bia endpoint homeopathic clinic eya endpoint ema wo na ema no endpoint homeopathic clinic eya endpoint ema wo prostate mu how endpoint homeopathic clinic eya endpoint ema premature ejaculation endpoint homeopathic clinic eya wo endpoint ema nerve diseases kidney issues and liver issues physiotherapy ni massage no wo ye ho adwuma Fred Dr. Dubuate wono abefa wo mix ko obefra wo back wo bre ne ho asepa enti eya 0244 867068 eya 0244 867068 na wodem na wobia nim se yare no wompese beba koro adua be wo no yensensene ho eya yetu ase tonti na 74 mission ye fani T74 no aye fani immune booster papa na ye kamfo de ama wo tete ye nananum dudo no ene aye ne ti sensuo ene de DHC afra ena FDA agye atomu sa wonum a wo ne yare tonkwanta a wapai ene miti ene ulcer ene ekroto me ho ache enwui ene edura najo a medwonso 10 time da sa wo hawo ne watwam tonti na 74 mixture aba ama ye nipadua ne immune system na jana na so infections ya ekona aba ne wani ya wo ya ade chia sei ena me high blood pressure ena gonorrhea ena me bowa ena typhoid ena prostate enlargement chese wonya num T74 tonti na 74 mixture dia na se woni padua beda wasifise wo ma immune system no jana na so o kan shi drug lane na Kumase Ashton Colina Heba obetimi afa no 024 6073498 024 6073498 024607348 na wodemika wo se Sompa kasebo ena wutie fi Sompa 106.5FM Accra. TV Emma Akatuapa Enokre Emma Akatuapa pampa abusua ma yenkwankwate kase no ni timfiri so kra ewa amanone nso no yekọ DR Congo mamu de na henkuro ye kenshasha no eho ne yewura sesie World Health Organization de Dr. Tedros Ghebreyesus o moda no e de aba betudwa se Ebola yare no ebi atweneti ewo DR Congo na henkuro kenshasha nso no kura no ye ho nimudi ahodo aboma wo ho kura no wo ma chese ba kon bi aba ho ampa wo mahunu na mom nipa makon ahanu aduanansia 246 suspected cases ena wo mo nsaka emodu wo twede woti nananom wonse do na wo mo se we nso nya ba kon na eba ye ni bia we virus a de ba ye no ye fre na bandibujo virus enti nani aden pa a chain ba kono ne se ho nti sempo ye kaka ne nhyehyɛ a ye di so no a ese yetumirika kɔ ho ne ye pa afoforo kan sabre wono ma ye nhwehwemu hwepetetakrem lab technologist for no te se Dr. Dubuate mo honom no wo mo ani abra wo mo ye nhwehwemu apekwampa wo mbefa so na gya wo mo aso ano na ba bi te se wampara ene mangulu de aba ho nti empanimfo abo amane se obia hwe apomoden hyehye ya ahonidie enhyehye no no woni so na afi wontwe ne ho mfiri ne ma bi ho so hu se uti ye oya ntena se ana sa o minima ye wese na se wo bobo wa kan ho na tutumirika ebia na se wa ye boho ana waposo ye oya asa ebunu na acha se malaria
ka ho na kɔ na nhwemufo nhwɛ na yenhu yade kro esanse de ya ede brew no ebi no no so ne yegyina na anopai no nsia bre mu ka sɛ sempremo de Aboagye si bo aboso so asene firi de wan na oda so akutam no yade wo sie yɛka mo sɛ nsɛm a yɛde ma mo anɔpa de ma kotene bi ɛne sɛ Owura Johnson ne sɛ dinkɛte a wɔyɛ national chairman de ma NDC amanyɔkɔ no de ato party atitafoɔ anim sɛ biribi hawo a ɛnyɛ abɔnten dededede no ɛna ɛbɛtumi aboa party no ana obenfo na no poko agima Ghana mampani abadi akire se sabre esi ade en ho afiri IMF fo nsem no ma ne nya yende na yentenna Owura Awintami Paula Foko or pray say obey Jemteniama the new patriotic party amanyɔkɔ no waba amane say blame game no emmoa enampanini na wo mu yi no emmane nyina nipa no ne kasa busua wo gina mu anase ethnicity no na mmom de nipa ne betimi aye eno na kiniyama nyoko tikire ne se menyanya hwe aban yi bae eno moa emma de ye hwehwe ne yensanka entibo aboso na so asene na eta no se enkwan yeda esabinom State Transport Company STC womo a passenger phone nyina achew sa afin kwa wiye no womo de 120 buses beba na delay bi a ensem fata ne nyina afiri ho na womo buses na aye dada no womo de foforo awuram eno achi no enhyemo bi akoso wo Kigali ye no ye Rwanda mamu yewra abamba benko bi kwan befa so akonti apro ne ketasehye na nkomo a wo makobo ho ne se maye ma brofo mefa ye niema nyina nko di obo ade de amaye no yempe ho nimde ne yenye ho adwuma yɛde asede ma na kɔgyegye si company limited wɔto adansie ho nneɛma hyɛseɛ ɛkɔ awie yɛ ne bo yɛ chidom ɛkɔ ba simpri mu bɛma ba anopa ne nsia kaseɛ bɔ no Leicester Ghana Limited ya sweet paste ɛne the brush ɛno nso so ɛka ho endpoint homeopathic clinic Dr. Duboaten sebra instant man abadwa so asese deɛ research more than 17 years deɛ de aba bɛboa mɛma no Tantina 74 mehyɛ yɛ T74 no nso no immune booster papa kasebo efi Sompa 106.5Fm Accra no ɛfa yɛ headquarters Komase eya Sompa 93.1 FM Ayiko 100.9 Adam for Radio or Paris France Takwa Sompa 101.1 Techiman Sompa 106.1 Sunyana Sompa 98.9 Enkranza Sompa Minsaunum 90.7 Mankesim ya Kingdom 106.1 FM Decoder Subebia Radio on eya Sompa FM your Facebook page no eya Sompa 106.5 FM Accra like page no share na woni ya konakrana ena Sompa FM live your YouTube your website your www.sompaonline.com Kanesh Radio so Kaneshi Market and Adoma FM Doma Hinkru a 100.7 Yeni de kasebo yi esomo pay a me die nyame ehira no Akosua ago Aboagye obetimi so afrem Akosua nhira me ne me doba triple a man Agya Appiah Apam Dadaa Munya dinam